question boss yes and na ye ho so adro modofa man lazy modofa man lazy na edisa adwumade ho chiame. The question boss yes and na ye ho so adro. Maybe who aka edwe ho a kire se oda on na on sorry na odidi eni di na onom so a ennom me ma the question box yesia de no na ye ho so edo Dr. Malizi na one no edi ehia e wo Maliz Media YouTube channel as dwumadie wade nkyere ebehia bebre eni tibo modin se wode adwenkyere ebeto comment section ho na ya boye nuanu mu bia wo mo nso ehu ne a omonye na omope omonsema no yie no ya bo omo no omo nso adwene etimi ato yie se de be ya wo mo da mbeda no omudide omudide na omo no mo so a wo mo anom ansa ne ebekoso na fe yenya nkyemu efe ye ne abedie na ato no a oda won na na fe wa etese no ho ka edwa no me enkonkwaje enkrato ma nansa ne ebekọ meka wo se bomodi na unsubscribe ye YouTube channel ya no bomodi na why decide juma na ya like comment na share dwumadia hodron so ema afoforo so enhwe bi yankwaje enkrato ma ne ba ye de nkyemba besomo abayewa idi ato no eno ntina adwene nyina aye de cha o The question boss yes and na ye ho so adro modofa man lazy ba ebiemu na madawa sese woje bre na wodi etwen na wodi ape ensem no mu enchiemu meka wo biemu se aha no mo eye Maliz Media na dwumadie we eye the question box yesia de na ye ho so adro abayiwa yi na de ne nsem aba betu ye nim se yanwinwine ho ne yempe ne nsem no mpomasi bre ede na eto no ansa ne yebekoso no yebebo mpaye na ya de nyansa afri Nyankopon enten da hini eja umada wasi bebre se wona mutumi ni wahuma broso waka ye homa nede eda so ti ase ya wa bedwendwe nsem na ni nyina mu no ebenya nyansa afum yembi ewo Kristo Yesu de monti amen yeni aba na no disema ode aba bedan yen se yempensem pomase bre nyina ene se oya abayiwa na se osi so na obo ne bra no na owo boyfriend na one no date ne de ma aba het so one date kwese wo ye kolo ana chese wunnim so ene nti abayiwa na o date ne emu no ene onya abramu abi esan ese ne pese ope no be ware no enti mani bia ba chese oye den on be double date enti oje kitwa ne so etuma chese one no double date o date we date we oni we da na eno mo na opese oso owre wo mo edo eni omu suban ene se de omu sitie na ope ba ko na one na tena se okunu na wo mu gusu wo mu date no ena peniya no ne date no hu se o date ketwa esan eka no ho enti ne bofu yiye papa na mrante ni bi wono ma omu ntumi nso omu akoma bra omu hu se omu girlfriend enso ne afoforo etu aware anamo enti bente ebufu yiye ede ne nsa bobo be chese obru ni yiye ankasa na ebru obu ni wie na oba ne ka chense be ma obu oba de semetimi ne watena se yanware de bi tintanto me no to nkwanta ya pai enti ojai peninu ema ne concentration ye high ewo ketwa no suntima ketwa ne be hu se o sese me girlfriend odomi eto ne ne oka chense ba ma mi sese ya twempena ache enti me pese me do ba kire me busia na so de me kire busia no na ya to so na afi ya ware obai di ose eyoyo kasa ne nya mo bro oni peninu ejai no na se bro mo titimu no na wo hu se onyam ede ma peninu enti okoye na adwe se sese kezo ye na nani aba me hu so obe ware mi na onye sho se me koka kire keto yi se menyama peni aware na e ma so ene sepa se mehwe ma ware we die menye da enti odini nsen no ehye no ho na esanse na keto no so one ne dabi enti wa mai gaba de ya se one me da enti me wa ware me na menyama no peace so what ase enti okipu nyinsen na okipu ma keto oye na adu so obeware no wo moto aso ama ware no etimi eba so sese wa ware ama wawo emamu ennan ede ama sese ye ni abai aware ni kunu ama wone ne wo mamu ennan chese wo mo awo ennan anesa na de ama ye ni abai hu akaka adwamu nyina ene se sese wonim de ni kunu ne hu anase de wate ana obi aka che no ana de o sense
all of a sudden be me yan sorry anyane na homachi da ko se me do fu pay me pese enkwala nan ya wo mu me de nkwala ni nyina ko hospital ekokoye DNA na o se o mira ada wati bibi na o se mente ehwe wo hu bibi na me no tan ma fa wachi wo se da bi ene ade enti ena obepese ye nkonkoye DNA test branch ene se asa me watinka bi me gigi na me jiwudi no pese esipi na esita enti ma me kwan na me fa nkwala no me nkonkoye o mu DNA test se abayiwa se oda wona no mean say akwala ni penin no nya ni kunu adia na ono anso kase ofa we ya na omware de onkonkofa na chida ai se abrande no onware nti na na ase all double date na isi ane ne hawo nyina ne se abrante yi se me fan me mankwala no onkonkoyo mu DNA test okay me kanche ne se penin no nya ne ba ansa no akoye DNA no anase me ma ne nkonkoye mra na oba amachire mu achire no se ni abeda dwu nyina enie eje na wonye won kanche ne se me do se eno krepe wo mu nie penine na nya oba na obefa me na onu se me date ansa na bla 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 on kanche no anase on train na after DNA no okokoye na se penine nya ne ba wode natena ho achire mkwanya efa so a eba so eno ti se wan so ni abrante eno akwakoye DNA aba ama peni owo mu nya wo ba eje na aba so obepam akola peni na manako no watu aso ware ogire ana obepam oje eni peni ni nyina akọ no wafa wo ma ana se obefa wo ma no peni no ene wo ma miense ni nyina na ogire atena ho se owarefo fa nso so wade nkyere ebra beto ho no mo na enwa me nyia no mo ma ne ye mema ni nyina no emfa disuapa emfiri mu na me odide se obua no na wankasa nso ode eto ho se de be yeto wa wotumi di agye wo ho edro question board is all about question board yes de no na ye ho so edro nyankopon hira se obeboa man ye nua ben so da wada no didi wedidi na onom se ensem bi wo honom na pese ye de ba ne ye bedwundwen ho e o Maliz Media obetimi afre me telephone number me dey to description honom na wakwa woni me akasa ode nsam ne ba ye ba beto honom ye nya bobo ho bibi madidi mu apesa nsam ne poma sebre ama aboa ye nyina the question box yesua de na ye ho so do nyankopon ya adom adesenne ye besan ehia e wo dwumadi esunyame enhwe me no entem e wo Kristo Yesu de wonti question box the question box the question box the question box yesua de na ye ho so